Amansane winyano baby Kumawood TV Amansane yena yedimu Kumawood TV aba Amansane yena yedimu Kumawood TV aba Amansane winyano baby Kumawood TV Amansane yena yedimu Kumawood TV aba Amansane yena yedimu Kumawood TV aba Amansane winyano baby Kumawood TV Amansane yena yedimu Kumawood TV aba Amansane yena yedimu Kumawood TV aba Amansane winyano baby Kumawood TV Amansane yena yedimu Kumawood TV aba Amansane yena yedimu yama obi biara nso adwo onyame ayadom enne ya wada nyame adom nti eno nyina eda so ewo mfa coronavirus ho ahwayo tala eda so mfa abusia nyina da so mfa yeda so hu ye ho enti saboni bi nsi dia na seda eyo wa nyame enhira sada ne da nyina wo gebre na wo trase na wo twen sa hospital da roma ana sa hospital ba me nko ba bia metena kuma wuti ni na mahwe onyame nhira ewo obra wonya na wo se no enso emaye ya da wase wonya mfra obi amane na me ka sa ba 7 no amede enso ma ama eye da ya beba se 8 mo nko adia beba tinaje ko aje bo ya ba ya me nhira and then assumption that the person or say godliness is next to cleanliness. We nyame sompa efuwa ahonedie and awo entina said the bra corona agentre han na ne sister virus e support ni yeni asembi ya se eka ese etututu ye ho hofo ebi se nya nokre ebi se ya nokre aban eyi kwan wo bubu nkrofo dan anka dan a wo se aban ne gye ya be ka dan dia aban no onye kura bra no onye nso mu dia wo se ni ho ba onye yire wo se twitwa wo zampa se corona o se virus o eye adwuma bedofo yankopon hyawo me dan na maba me a me dwumade ho chairman me din major prophet Charles Pokudako o from major so edi asonsomfo nyina de from here the great oracle one ba me ntwa me homra esi a me ba beto aso das bafana kama sama mami bafana di masama mami bafana to me nyarewa na wa mama wadi yeso twan osisi ya oya bafana missa konoria sasa brin na maya umme bafana missa Diasis, syphilis number, Abibi Duro Mujata, never capsule, no capsules, no mister, never mister, open for an enum, wouldn't feed me my jai, and what you'll be at me, never capsule. Now, Bubbo Beer, never mister, Bubbo Beer. Ubenya bafa mister ne capsules or my baby a tonu pabia. Kai say, a drain young mamma for when you fear to me, no, and mapping for, and no bad time or money banner for. Bafan, would Jidia Jonkwan. Tell it a honey. I had it. Come up. I cut a wine. I cut a wine, sir. They say, I didn't say when I use you. Not a forklift, dear dada, and only a Juma made the bed, Juma. Nami Betriano, and then chance in each channel. I am a day. I said, oh, tell me, you ain't a job, be a board and someone, and your crowd.
o the way o si fine to kura dem finfin no nso to e bebo ne se shower no chama aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor no boss na me nua ba ya wo se chale ensuo to a be se shower roof ni nyina anye papa wo dada GB1 yeah say rain go away come again another day unse na no o ba me ma IBR we you okay aside IBR no ye wo Alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de anyina nchen kakra say the abebom sonko kura ne say ye wo emboss and you say me to me the number emboss there be we safe o the board down so papa ensuo to awie bo apetampe utim ya utim de tim entimo patches say me dan be say di mu ye free bibi re-roofing sa re-roofing no obepo modern no ama inspectors edi kan akwa check ahwe eye enua carpenter ni de ball wo dan ne so esan say yen chansen ne de bebo so ama wo ye pedimpa esan say yen ye wodimpa dada e say kala be na mo de bebo man me dan na match wo ye chameleon wo ye chameleon enchan GB1 nice one ye wo kala bi me kamechiro yen kwa me mfam obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so Bafana kama sama mami Bafana di masama mami Bafana tuminyarewa Na wa mama wadi ya so chai Usisi ya uya Bafana eba Mr. Konoria Sasa brain na maya ume Bafana eba Mr. Candidacy Syphilis munamure Habibi duro mujata Bafana eba capsule Unum capsules na unum Mr. Open phone and num wouldn't feed me no jai and what you'll be at me num now bubbo beer Ubenya bafa Mr. and the capsules or my muba beer tonu pabia. Kai say, a drain young mamma for when you feed me no, and mapping for, and no bad time or money banner for. Bafan, would Jidia Jonkwan. Tell it a honey. I had it. Come up. akata wine Nice one, I say. I didn't say when I use you. not a forklift de dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beturu ye no ana nchance ni twa no aye me de I say, oh, tell me, you na ja obi abodan so ma no na nye kra wo. The way we say fine to kura dem finfin no. Nso to e bebo ne se shower no. chama aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor no boss na me nua ba ya wo se chale ensuo to a be se shower roof ni nyina anye papa wo dada GB1 yeah say rain go away come again another day unse na no o ba me ma IBR we you okay aside IBR no ye wo Alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de anyina nchen kakra say the abebom sonko kura ne say ye wo emboss and you say me to me the number emboss there be we safe o the board down so papa ensuo to awie bo apetampe utim ya utim de tim entimo patches say me dan be say di mu ye free bibi re-roofing sa re-roofing no obepo modern no ama inspectors edi kan akwa check ahwe eye enua carpenter ni de ball wo dan ne so esan say yen chansen ne de bebo so ama wo ye pedimpa esan say yen ye wodimpa dada e say kala be na mo de bebo man me dan na match wo ye chameleon wo nye chameleon enchan GB1 nice one ye wo kala bi me kamechiro yen kwa me mfam obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so Bafana kama sama mami Bafana di masama mami Bafana tuminyarewa Na wa mama wadi ya so chai Usisi ya uya Konoria Sasa brain na maya ume Candidacy Syphilis munamure Habibi duro mujata dan so na wo so ahodiye no wa ene wo edura etiti abusia ayaki a ewo nipa sabe na so asesi obia what do you say about it so sesi won na ma bon ko aye shefe ye ba o ke na so obia aye beta abe hu pa so obia so debi am ke ni mu bese e bo da mo a
enti ansa na betwa bi no isa wan kasa ko ho adanso ama yehu no sɛ pastor say now and now she has lost enti obroni kasa mo say document is less enti sɛ wan timi adan nyame sompa kuyi nyame sompa ne fi wa awudie ada and then nyame ne bɔ mpaeɛ na ne bɛwu de kura nyankopɔn wɔn gyina wɔn tie baabi a wogyina wɔfrɛ nyankopɔn koraa no ɛsɛ ɔhunu sɛ wɔn ɛte sɛ nyame baabi a ɔte no ɔte aho tie nyame tie enti wontumi nkɔso nyame nkasɛ mayɛ ne ho fi na nyankopɔn no anim sɛdeɛ bɛtie nyame som ne sɛ ahomedie ɛne sɛ wei ne nkɔmmɔ pa a ɛma toa so na yɛntoa so India. Ba. It does so I think that what say adia abesin say bi mo no enye ba ko say. Eye nyina ye na platform we so ye platform we so. Se bi pa na e se esu ya bia. E se nyina dia mo na adisua no ko. Se bi pa be great India ti. Oh we enye me so mo na de ba ye, ye me so ko na share ko. And then ya so we na de ba we die bra we na waba onim president onim so onim odi and onim mala We respect them more. even pope from wa kana yire Yeah. that's why yire pope wa that wa we yet be it we nyam so pa wa ya ka se nyam so pa and it na ansana ba to aso obi wo ha onim obi so ha onim ya na na nkwa ne da ya nya da o ti na ya da ba ko because ma be hem ko ko ba ke da ya ba be se ya se be ya be ken mo aba na ko so be ke asa so be ka da ko da mo di ko je na dia wo na do number ya do be ya Yo, Prof. Yɛbɛda otumfo nyankopɔn ase yɛada wo so ase sɛ wɔnhyɛ dwumadi anti sɛ sɛ mmara mɛboa ghana ma ne wiase afa ne papa yɛ ɔte ɔmo ho no yɛ India spiritual doctor dodoɔ no afrɛ no sunsum mu bɔfoɔ boafo a ɔbutu ahema kɔkɔben ne kumase ɛnɛ ɔpani bi adaroma dwumadi so dwadi ma no ɔsɛ doctor bɛhwɛ sɛ office bi wɔ ha ɔni bɛgye ho na waboa nkranfoɔ a kama yɛakɔkɔ pii no so ɛwɔ a sunsu dwumadie bie ni wa yɛ nni otumfo nyankopɔn adaroma egu so ayɛ ɛde boa dɔfo ɛfa yi sɛ wotie no ɔha bi da so sɛ eduabɔ adufoɔ ne manko obi na esisi wo nti bibi ase abrabɔ no yɛ twan na wɔn te ase deɛ a otumfo nyankopɔn adaroma ɔde bɛdu yɛ aso yɛ bibi abɛyɛ bɔbɔ na prof ɛm sɛ yɛn sɛ mmerɛ no na ɔka bi fa ahonidie ho sɛ ɛnɛ bra ɛyi corona ɔde aba yi a waba yi bebree no mu adwene kwan po ɛyɛ akɔyɛ sɛ sɛnea wɔwɔ ka no ɛyɛ som bi na de baa na nyɛ som bi na de baa ne adeɛ ne ti ni ahonidie deɛ ɛyɛ ma obiara ahonidie ɛyɛ ma obiara sɛ wohwɛ yɛn nuanom nkramofoɔ a ansa na bɛkɔ asɔre dɛm akɔ akɔbɔ mpaeɛ o make sure sɛ wadi ne ho ni sɛ ogya ne nan po a ɔde pepa anaasɛ tiru ayɛ no asa de nsuo a ahohoro no hwita ama hɔ ayɛ kama ahohoro ne nan ase ɛno ntum sɛ nkramofoɔ no mu adekodeɛ nti a ɛma nkramofoɔ ɛpam torɔ sɛ na ayɛ hangin no ɛne sɛ sɛ ɔpam torɔ na ɛyɛ bɛɛ na ɛtwi fam a ɔkɔ nyame fie a ɛbɛtumi afa efin bi ti sɛ akokɔ bini aboa biara agya nan bi na ɔde akɔ nyame fie nsɛm fata nti sɛ ɔpam torɔ na ɛyɛ hangin a hangin nyɛ sɛ bɛtumi abɛfa saa nneɛma no mo eti ahwɛ sɛ mo ɔmo sɛ ɔmo fa mpaboa nkɔ asɔre dɛm tí ɛka ho ne nie paa ɔmo de yɛ adwuma nyɛ saa som no nko a agyidifoɔ bebree sɛ wohwɛ biribi te sɛ Hare Krishnafoɔ anaasɛ wohwɛ the Buddhist the Sangorges the Hali ɔmo nyinaa di ɔmo ni pɔpɔpɔpɔpɔ na wɔn nso ne yɛka sɛ obi a ogye otumfo nyankopɔn di sɛ ɔne bɔɔl soro bɔ asase yi ɛyɛ sɛ obetumi adi environment a wote no obetumi adi ni na sɛ wodi ne ni a ɛni na wodi ne kora no kora ama wapɔmuden yɛ dɛ etumi kɔ so mayare bebree nyɛ dɛ etumi ɛma eti sɛ ɛnyɛ mi wɔn sɛ so yi nyamso mpa firi hɔ a ahonidie ɛtɔ so ɛnyɛ mi wɔn sɛ eti ahonidie deɛ
Prof kan ya enye nyina ya so die se ebedi ye hunni ye tun dia boye man ho ban ama niam atima ye de akonkan e de ama India aja say obi say India be so betino ba ni unia na nyare be so ga be ndare a e pre bi atwam 2001 ene ma soro fo no e ko tre na branch ka pa wa shaka shop Moses na one mountains or Moses I na one ben ya ko pie na ni mo a enko yie ya ko ka say ono de oya fast na wo ya fast en so otwitwi osen entimi ndi na mse na oya fast na ugya ona ya en so opepa oto because semedi akwa na chi a wo hwe a wo de na no beta no wo de na to akasa because na no bo che na to adan wo de ante se wo kasa che nyankopon be da na watimi age so ma na yi adan so wo ya fast wo sum nyame ntie en so wo twi ne se wo so be kasa a che nipa na nipa wo mpro ye nsie wo fom so wa pro na ogina we efe enti se obi se wo sum nyame a e de ne nyame som se na ese sum nyame Prof me da se nyame shop ene se ahonidie no o se kasa nyame nwanwa se nyam som pa no ahonidie na ede etoso on se o ko nua bi nche akwa kasa achi na se onua no na ko din kura nko yi a ya o ya na nya bibi huhu bia na se bibi spiritual bia o anti kanisa se udi huhu nia on se ho ye din wa po ho e wo ho e ma otimi na nti twa kwansi ko kanya msem spread the gospel no na se ho nya din na efin dokro na se yare dokro a be de batuma spread the gospel gospel so yesi ko wiase afa na nyina na koka o so ni hu ni nti yare adokro baabi a woda emuamoa ho ye kika wo entuntum ni ade wo ho isa hu ni die na ma ho din ama ebe ne nyame nso no atimi atere akwa ama ho enu nti na meka se nyame ngon wase esi nyame nso kwa wo ahu ni die na ene etoso se nipa bia wodi hu ni a wanka se de sun se de nyame ko ko nipa na ko kase nipa se de wo kana wo se confidence level no e wo soro ye o ba me bia ne de ahye mu se nyame de otia kom fine nyame de otia kom na ye ka no enye anisu asam ne ye ka we anisu ade ne ye ka na sa akoma na nyakopon tim no na akoma na beku ehu fia ye mu se ho se nipa bia no so na ho de etesen na sa ho de ne wo si de ko ka bibia kire obi ana sabia so ho siesie ne bibi no ene baba nipa ko betwe no se nyamsum ko eya akono we siesie bibia kama na atwe akra ede aba edi enye me ho se mekọ so aka se enye me ho se nyamsum papa echi no ahonidie ene toso eno kra ma otumfo nyankopon no se o sane aba ku se enima ekoyie enu se wokọ agidi fo bebrasue ya pepa ho hye insense ahodo ho se ade papa bia na sa ahonidie no ene ade hwam na ede enam se bia sa woke abrante se ade odi no hu ni akara num ga ese be emon che ne emon che ne to emon che ne be twi ni aka enti no ato ne din emon che ne to mo enti ahonidie na ya kara me fa hye etimi se otufo nyakopon ti akoma mu no akoma na o se egu hu fi ade te o se egu akoma no de bia me ka se wonna na so hu aduane woni be dwo mo ato aduane indi akuta aboduam ba me ntwa me homra sese a me da se Unum capsules no mixture. Otumfo na enum wonni fie du me na jai eno chi obi a tu me num na bubbo bie wo benya bafa mixture ne capsules o man mu ba bia ton nupa bia kai se aduru enyam ma mofra wonni fie du me nu e ma pemfo ene obatan a o ma ne ba nofo bafan wo gidi aje wo nkwa Tale ti ehoni ahade come up akata wine nice one I say when are you so na se forklift de dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me betru ye no ana nchance ni twa no aye me de asewo tale menu na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way we find to kura dem finfin no nso to ebe bo ne se shower no chema aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor no boss na menu e ba ya wo se chale nsuo to a be se shower roof ni nyina anye papa wo dada GB1 ye say rain go away come again another day unse na no o ba me ma IBR we you okay aside IBR no
yɛwɔ alozinc Okay. ana yɛwɔ self lock na ne nyinaa wo deɛ ɛnyina nkyɛn kakra sɛ deɛ abɛbɔ mu soronko koraa ne sɛ yɛwɔ emboss Thank ɛne you, ɔsɛ children. metumi deɛ nam bɔ emboss dabi woyɛ safe wode bɔɔ dan so a papa nsuo tɔ o ɛne awie ɛno bo na ɔsɛ use. apetampe wotim yɛ wotim deɛ tim Yeah. ɛnti mo pa kye sɛ me dan no bɛsɛ adi mu yɛyɛfrɛ biribi re-roofing saa re-roofing no ɔbɛbɔ mmɔden no ama inspectors adi kan akɔ akɔkyɛke ahwɛ ɛyɛ nnua a kapentani ni de bɔɔ wo dan no so ɛsiane sɛ yɛn nkyɛnse ne yɛde bɛbɔ so ama wo yɛyɛ pɛ din pa ɛsiane sɛ yɛn yɛwɔ din pa dada ɛsɛ kala bɛn na mode bɛbɔ ma ne me dan no maakye woyɛ chameleon a wonyɛ chameleon ɛnkyɛn gb1 Nice one. yɛwɔ kala biaa bi meka mekyerɛ wo yɛnkɔ memfa mo mfa mu wobɛhu gb1 industries wɔakɔma ɛbɛn custom barrier wɔ ɔfen so kwan so Bafana kama sama mami Bafana di masama mami Bafana tumi nyarewa Na wa mama wadi ya so try Usisi ya uya Gonorrhea yɛ abusua yɛda wase mepakyɛw me text message line a mede ɛyɛ adwuma 0243 596070 0243 596070 wɔne me text line a mede ɛdi dwuma nti sɛ wofrɛ saa line wei a yɛntimi mpeke wo mesi yɛ teste nko a wopɛ sɛ ɔfrɛ anya abotrɛ ɛnkyɛ mebie me phone line no atom na wo nso watumi afrɛ na ne ahwehwɛ nkɔmmɔ na biribia ayɛ fine meda ase india Yeah. sɛsɛyi yɛka no sɛ woyi nyamesom pa firi hɔ a ahonedie ɛna ɛtoa so okay obi sɛ meekɔ asɔɔdam aha ne mehyia dan yɛ a mefrɛ nyame wotumi sɛ asɔɔdan no yɛaprɛprɛ mu kama ɔsɔfo ba bɛyɛ asɔre a ɔhu ne sɛ ɔkɔka saa kyɛ nipa nti ɔsiesie no ho ɔsiesie no ho no ɔkɔ asɔre wɔ ɔtumi asiesie no ho ba wɔba fie a wokɔhwɛ ne dam wokɔhwɛ ne veranda so wokɔhwɛ table odidi soɔ wokɔhwɛ ne mmɔwerɛ wohwɛ ne se egu n'anum ɛne mframa efiri ne yam ba in fact ano ɔden enti sɛ obi anum bɔn sɛ ya ɔbɛtumi afrɛ nyame ama na yie Prof, obetumi afrɛ nyame ama na yie nyame bɛba nyame bɛba ne ɔbɛburo no fuse ɔnte sɛ adeɛ no netie nie deɛ ɛyɛ hu no sɛ yɛna yɛtaa ka ɛnebɛ so ɔkɔ ɔtumfo nyankopɔn nkyɛn ɔsɛ hu nam ani nnwuma no ɛda adi pefee no ɔka adwamammɔ ne saa nneɛma nyankopɔn ɔtumfo nyankopɔn ɛnka se wanka anum kankanka ho mo ɔn ne tie nie nea na ɔse nyamsom pa akyi no ahonidie na ɔwɔ ne sɛ ahonidie no wɔ hɔ a ɔho yɛ den ma wotumi som nyame yie ebi ɛnnɛ church service programs na wɔ na wodaa no ɔsɔ woyɛ ɛsiane sɛ woani wo ho ni nti no yare bi abɔ wo ama woantumi amɛfɔme yɛabɛre die no ama nyame ma alu so nie patwa ate ase baɛba se som nyame paa deɛ a ɛne de nyɛ saa dressing no spray ne adapters ne so nyame ɛne aw ne wo ne wo mu nie ɛma nipa no ho yɛ den wapɔmuden ne kɔ soro ɛma wotumi yɛ nyame adwuma yie patwa bi a yɛde wato ɛyi so sɛ na wotwe wo na aba bɛyɛ sei wɔ anaasɛ kɔkɔ bi so sei kɔyɛ sei wɔ metie o na ebe wani wuni na na so ma yare bi ababɔ wa be de kokɔ di dwumadie no amana yi ye e so data no so dwumadie no ka kɔ di ya nka be ma nyame ma bi e wo hɔ agidifo bi e wo hɔ be nya ogie bi ebi be sakyira ebi ko saa na otwi no na abosum no obi abɔ ne timu pɔ so obi di obi ewu ana obi di bɔne minimum obi o hyɛra de ti kogu nso ma kurumba no mu wiye ebi ko saa nipa ne bi wo hɔ saa de no oh saa nyam so na ɔde kɔ no ebetumi asakyerɛ nipa bebree afiri nneɛma bi ho but that dey chance wɔn di hu nneɛma yare abɔ nti ɛde na ɔbɛde wakɔ kɔka ti nyame ma lu so biribi ɛwɔ hɔ ti mpɛ bi ne ka sɛ nyam so mpa akyi no awonidie na ɛtɔ so a ɛnyɛ sɛ ɛno na ɛsum nyame ɛnsum nyame ne mɔm no sɛ ɛba physical world na ɛbɔ me yahoɔden no yapɔmuden nsɛm no ɛkɔ soro ɛmi etumi sum nyame yie pàtó wate aseɛ mo anura me ne koko doctor koko president ehyiae ahonedie ho asɛm ana ne yɛ ka wo so wakɔ esunsum nipa yi sɛbesɛbe o wo sa yɛ duro ka ho ya wonim hama sɛsɛ yi ɛnna wo nsɛ me besi enumu because enipa wahonedie nyina fa kɛse nyina wɔnum fi sɛ wano na ade kasa kyerɛ nipa
ti sɛ wano yi wo de kɔ kasa kyɛ nipa na sɛ nkɔ yi a wo kasa kyɛ nipa wo bɔnsɛ n'ani ɛda ɛyɛ ade a ɛwɔ nipa bebree ho obi wɔ kora na ɔyɛ awɛ na wɔn a sɛbe mframa bɔne firi wɔn anim wɔn paa nso na pɛ nkɔmɔ kɛseɛ ɛsa pɛ kissings kissing paa deɛ nom kankan ne kissing n'ani abere ɛnyɛ asɛm ketewa koraa wɔn si wɔn mmarima bebree wɔ hɔ a ɔbɛnum cigarette na wasa anom nsa na wasa rebesia saa aka na wɔde taa saa nso ahyɛ nkyɛn hɔ ɔno yɛ number 7 no ɛnyɛ asɛm ketewa ne dodom hɔ na wɔtwi n'ani ɛmmaa bi hu na ma ne nso wɔ kɛtɛ so paa o saa nneɛma wɔ yi sɛ obi yɛ saa anaa obi nam saa akwa wɔ yi so a india so ɔtete aduane gu n'anum yi na ɔde ɛkɔ ne yam a mepatɛ ɔbɛnya yare anaa ɔnya yare ɛna mekyerɛ sɛ saa ahonidie wɔn ani hu ni a ɛma wonya yare asɛm nso kɔ kakyɛ nyame ma no ɔmo gye wo di no ɛnyɛ adeɛ wɔn bɛtie ɛkɔba saa so a na yɛ sɛ ebi a message a asɔre de soma awɔ anaa wankasa bɔ wɔn ho pɔ sɛ no saa abosom yɛ yɛsi mu yɛ na na ɔtwe mu message wo nam de ma nyame ma nti ɛkɔba saa wɔn bɛ lusu deɛ mo no nka nipa no wɔnyɛ adwi sɛ ɔbɛtie but deɛ mo na wɔtie ase na wɔtie no wɔn abɛn baako bɛtwa na so na fɔ dan ne nyima yɛ dɛ ɛde ama wo nti ɛkɔba saa na ɛbɛma wɔbɛhwɛ nneɛma bebree ɛna wankasa so ɛnsan ɛnyɛ ɛma wo saa nneɛma na ɛwɔ wɔn mu ɛnyɛ ne nyinaa ɛwɔ sɛ ɛba abɔnten sɛ pie ɛwɔ sɛ pie ɛna na afei ɛsɛ ɛkɔ wɔn mu sɛ ɛkɔ wɔn afei ɛbɛkɔ yare ɛte sɛ obi ada ahomakye wɔn sɛ ɛdan a ntɛsuo bɛbu wɔn mu saa ntɛsuo yi ebi na ɛte gu yesu anim no ɛbɔn kyɛ tɔrɛt na ɔda kɛtɛ so na wasam na na watwe nnam ntɛsuo na aba n'anum no na wasa mene kɔgu ne yam saa ntɛsuo nyinaa me deɛ mehu ne sɛ ɛma obi wɔ hɔ a ɛtumi ma ne yareɛ ɛma yɛfunu tumi doa enti me deɛ mehu ne sɛ ɛnumu no sɛ yɛtumi yɛ ne yi a ɛbɛboa india wonim menim sɔfo bi a ɔbɛyɛ asɔre a ɔpɛgye ne paa wɔtumi didi bɔn sɛ aduane hyehyɛ ne se ase wɔba n'anum a gyene ne garlic nko a wɔn nso ɔbɔ mpae ma if pie na no yi sɛ da nipa hwena no ani na wɔyɛ sɛ deliverance koraa na afa nipa yi a wɔte sɛnte na ɛba no a deliverance no etimi te kɔ spirit ne timi dwane na num nko atimi pamɔ yɛ wɔn anuanom asɔfo bebree a saa deɛ no ɛha wɔn paa nti platform wɔ deɛ yɛmfa ntriti saa deɛ no because woto hɔ na sɛ wankasa wani wo sinia wankasa gu w'anim ase ebi yɛ nipa no a no ne kasa wɔntimi nka ho but ɔbɛkɔ akɔka akyiri asɛm akɔ ɔba n'anum kankan ɛha adwene nti india mɛma platform fatu saa afɔ no foma me ansa ne akɔ adamates me da say prof tumfo nyankopɔn nyɛ ɔkɛse ɔnto nkɔn na wɔtuma hwɛ secretary so ne ne kyɛn sɛ prof baabi a wobɔ no is very very important. That's right. Minim obi a aware bi ɛba m'anim a ɔtumfo nyankopɔn nsane amba kaware no bi ɛfa saa nneɛma wo ya na yɛn net ni sɛ edepending nipa bi de wo esi tete no ɛfa ɛna ɛwɔ aduane bebree hɔ so so a wodi a wotu saa deɛ ɛno ntina nka ne tete no yɛ papa no ne yɛ maame wɔde die awie ne bibia no akɔ kyenkyewe kakra no de bu no de apa no sanso no sɛ ɔkɔda ne dɔfo nkyɛn ɔkɔda ne kunu nkyɛn to ɔkɔda ne kunu nkyɛn ɔsɛ bibia ɔno ho nyinaa yɛ hwam na ɔbɛhyɛ ase anwummerɛ no odika de anka atwere twitwitwi ne motuom kakra so otwitwitwi ne nante to akyiwo kakra na enka no so ate mo enufu ase na wo kɔkan ɔnse ne nyinaa yɛ nipa ho na ma ade o yes ɔbaa bi wɔ asabe oyi ne brazil egu hɔ a krama de bɛkɔ bro bonse wo hunu baabi a wansra bɛfire ho aso monya ade bi abɔ ade nso sabe yɛ de ɛto ɛna yi ade finfiri hɔ na nufu ase nso de ɔbɛpɛ de yin yɛ no koyi obra to a na mo ɔbɛfa yi profo ne bibi ye ma me ne ne nyom taso wo ya abai no hu se wo se abai oduru age bi na ko ane s na mo ba ne mu a na enema bebree ba no na sent bi start se ba no ho wo se ma me ne kye no mo a kye be bi on ba ka atwede twitwitwi so o wa no a kye ne ko e fa so siniema bi ne e kwa ko fa so awohoro na se na wo kan mu yi masa asibi wo so ye bie so to a hey be ma ne ba do one time awurade be ma ne ba do wo wuro ne pieto gu agya ko bɛse nka ne na nka ma me mu pieto yi uguro urogu ati twawu enne nso owurogu asa akora foforo hanki
efu ano to nanso oh awurade enti prof wo a wo hwɛ yɛ mesrɛ mo abusua enipa bebree na egu anim ase o sister wo hwɛ me on say area na wo tie no on say bɛma bia ntimi no ntra obi aba ho ano ɔkɔ ka no mu ntimi nka ho nneɛma nkɔ yie ti de yɛ ka nyinaa no ɛyɛ aduro yɛyi ɛho aduro wakyerɛ mɛkyerɛ yɛyi ɛho aduro enti bɔ mmɔden ne tie de yɛ ka yi otu ase hɔ no otu nka mu hɔ no ya na hɔ timi wi na akyene ɛhɔ nso na efifire no nyinaa efiri wakyiri brɛmu no mu a ɛhɔ na ɛfa enti woduru hɔ a wobɔ nsɛ efifire no akye na hɔ na water so ayɛ te sɛ apoto bibire no sister hyɛ no nso ma me wodware a yɛ abɛm baa hɔnom na twitwi hɔ yie na yɛ ne kama na anyɛ saa menu yɛ beneza na kra wɔ sɛ ɔto bɔn na twi hɔ oh prophet one nyame nhyira wo ɛne ɔdwuma ne yɛto aso yi ɔsɛ ɔto bɔn na meka sɛ kodware nso a mayɛ bɔne anaa ɔto bɔn ne nyina ka waresɛm no yɛnto sɛbe wonya bɔne bia daabi wonya bɔne koraa india ma mentɔn adeɛ mmra na yɛmmra mehwɛ woyi nyame so mpɛ firi hɔ a ahonedie ɛne wɔ hɔ abusua ɛma abo mfume ɛnyɛ obi na sɛbe ɛwɔ no ho na mede abɛyɛ statement ɛyɛ ade a wɔyɛ nyinaa ho entitie ne yie na fa yɛ adwuma meda ase mekɔ new bafan herbal mixture ɛne new bafan herbal capsules owura bafan ɛsɛ ɔyɛ abɛdom ghana na n'adwuma a ɔde te wiase nyinaa ne sɛ ɔde ahabanro ɛna ɔyɛ ɔde nubra ɛne haban ɛna ɔka bom na ɔde ayɛ aduro kama sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wapɔmuden ntwa yi a wodu ani bɛkyerɛ the whole ghana baabi a yɛtɔn abibiduro biara bafa ase ne no ahyɛta ɔman mu ha bɔmmɔden a yare koro na ɛha wɔ no fa kɔ drugstore anaasɛ herbal center biara wokɔ asɛm pɛ baabi a anaasɛ mepɛ bafa aduro a ɛsa saa yare wɔ yi wode ane sɛ yareɛ na ɛtete hɔ no wobɔ din no a na de bafa din no ayɛ dɛ aka ho deɛ ɔtɔn adeɛ no ɔhwɛ yɛ abafan ɔdam prɛko pɛ anaa ɔdam fua edin no ɛyɛ baako pɛ bafan wobɔ yɛ kerewa ne ayi bi ama wo mepakyɛ obi a na apendo so po na nso de ayɛ adwuma na sɛbe nso anya akra de ayɛ twɛ po enti gye number no ɛ na bɔ mmɔden afa frɛ 0453 511 501 0453 511 501 ana 0208 233 058 0208 233 058 bafa ne numbers a ɔde edi ne dwuma ɛno no mekɔ GB1 Industries owura GB1 mekyia wo GB1 Industries ɔmo si ɔmo deɛ ɔmo dwuma deɛ ɔmo deɛ ne sɛ wonya si dan wie a na carpenter ni bɔ mmɔden a de nnua gu so a deɛ ɛsɛ bɔ ɔtiri mu ayɛ GB1 Industries GB1 deɛ ɛdan so no mo bɔ ɔmo dwuma deɛ no no GB1 etim bɔ dan so no obi gyina no obi sasa we broni na bɛbɔ ɔyɛ ana abusua ade a broni timi yɛ kyɛ broni efisɛ da bia meka asɛm we sɛ broni ma wiase na bibini wɔ hɔ dada wopɛ mu a wɔn yɛ nyame ma ana wɔn yɛ nyame ankasa bibifo watere mɛkyɛ no enti GB1 kɔfa dwumadie bi de aba ɔno otimi bɔ dan so ma dan si hɔ no ma na dan no ɔbɔ ntin ko sɛ yes GB1 wabɔ me so ampani ampara enti nsuo tɔ na ho sɛ ɔnkyɛnse ne pagya edi baako pɛ ɛna ma ne mra wadwem GB1 ebi a ohwɛ baabi a GB1 wɔn wɔ kuro bi yɛfrɛ no akɔm wɔn wɔ Offensive Road hɔ akɔm no ɛwɔ Offensive Road eni akyiri kura custom barrier hɔ na GB1 wɔn wɔ enti bɔmmɔden na phone ne kyerɛ hɔ yi sɔfo mi nim baabi wɔn wɔ mepakyɛw ɛyɛ tiawa ma me phone number ma wo 0540 12 32 12 0540 12 32 12 ana 0243 577 283 0243 577 283 where your GB1 Industries omo numbers eno no medwadu major 1 aso ye major 1 sunsum nipa ono de otunu ho asi o se onipa biara opese onya sunsum ede ebo no bra ana so onya sunsum bi ebo ne chidom ope angel de aye adwuma local gods ana so international gods tumi be na ohwe major sefo ni kire na so ye no omo a e wo sa akwa no so ebi na sunsum na ha wo sunsum yare yare kwa nkro for ni kire me pacho je number yi na bo modi afre 0553 011926 0553 011926 and 0272854387 0272854387 where major one the numbers are or the edi dwuma no afei abusua wo hwe me ebi a so yesunsum nipa
wopɛ sɛ ɛnka afidie so da ne da nyinaa yɛhyia so sɛ yɛ a ɛyi wɔ nika yɛ da bɛn na me nso menya akwanya sɛ menni sika mɛda no makɔ so bi abusua ɛntena se bɔ mmɔden a deɛ wonim no so woanyi na di a obi nhunu deɛ ɔso tumi yɛ ewiase a ready ɛtwɛn ho agoprama no nie ɛmfa deɛ onim no na akɛte so tumlika no ɛbra wopɛ sɛ woba afidie so bi a mepaakyɛ ɔkɔ ane nie ma memfa namba no ma ho twerɛto o 0200 603 602 0200 603 602 anaasɛ from major 0553 011 926 0553 011 926 ana 0272 854387 when numbers are woni e betwetwe nkomo ni a kire okwa obefa so obeba fidie so enya dendenden bia enye hu frɛ ya ne no ni nkomo efisɛ ye penimdifo ne no ma ye adwuma onyankopɔn hyira onyankopɔn nya okese India me pa cho ya sa ba topic ni so bi papa ba fa na Dr. Ba that's right baby dro obi a oye baby dro na asa akamfo obi wow India wonya selfish on say sister obomochichi efi enso beka kire wo se enso na se ahona ya nye na chinye sana tie ana papa yo wa ko ni pa so ba e djuma die nyas o mo mi dan ne nkwala ne be bo so na ne papa no wow yes that's right atoso no we are say woni ma de ye na de show gudu ma no e pese men ko nya sanity ya me chodi say from malaria ne sa de ma na e bi do die ba fa ye India no medasi but ya me shira Sama mami bafana to me nyarewa na wa mama wadi yeso twan usisi ya oya bafana mister bonoria sasa bren na maya umme bafana mister bechimie candidates syphilis namre abibi duro mujata bafana capsule unum capsules na unum mister bafana mister bechimie opinfo nenum wunni vie du menu ajai eno chi obi adminum na bubbo bie wobenya bafa mister ne capsules o man mu ba bia etonu pa bia kai se adu enyam mamofra woni vie du menu e ma opinfo ene obatan a o ma ne ba nofo bafa ugidi aje wonko a tale ti ehoni ade come up akata wan man so that say I dey say when are you so na say forklift dey dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beturu ye no ana nchance ni twa no aye me de asewo chale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way we find to kura dem finfin no nso to e bebo ne se shower no chema aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor na oboso na me nua yi ba ya wo se chale nsuo to a be se shower roof ni nyina anye papa wo dada GB1 yeah say rain go away come again another day unse na no oba me ma IBR we are okay aside IBR no ye wo alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de anyina nchen kakra say dia be bomu sonko kura ne say ye wo emboss and you say me to me the number emboss there be we are safe o the board down so papa ensu oto awie bo apetampe utim ya utim de tim enti mo pa se me dan be say di mu ye frɛ bibi re-roofing sa re-roofing no obekpo modern no ama inspectors edi kan akwa checke ahwɛ eye enua carpenter ni de ball wo dan ne so
ɛsiane sɛ yɛn nkyɛnse ne yɛde bɛbɔ so ama wo yɛyɛ pɛ din pa ɛsiane sɛ yɛn yɛwɔ din pa dada ɛsɛ kala bɛn na mode bɛbɔ ma ne me dan na match woyɛ chameleon wonyɛ chameleon ɛnkyɛn gb1 Nice one. yɛwɔ kala biaa bi meka mekyerɛ wo yɛnkɔ memfa mo mfa mu wobɛhu gb1 industries wɔakɔma ɛbɛn custom barrier wɔ ɔfen so kwan so from near to Chunkomo, Medasi. India. What did he be so born Jenny serious? What did he be or what? Born Jenny What Jare Kura, we are still more Indian Casano and Kachadia. More on Fanching, on for crazy young. So we are coming 30 minutes as we are on Pansra. Mepacho, and Kachadia. No a chim, no a denchinatum. We are no here kerosene. First, near friend kerosene, near friend crazy. What are crazy noir, crazy noir? A hair, she a crabigo, and Kachadian so, or the sober frana, and Kachadian so noir. No a denchinafra. Yes, and Kachadian everything up for and Kachadian to beat him up woman. Okay. What the action about the num? I would have somebody in about 5-10 minutes. A better number We dear num. very good. The number we deal more. Or yes, and no, than the M1 students. Wow. Or yes, a picture. And then you can. And see a debia a country. Yana Uwa needed only three. What are just? Needed only two. And then prepping Yana Italian is said, a die, yes, I live upon the crowd. One pay will be on a near fine. Okay. One man tell me, and toes is see, one is what we is to me train, so to me train, just a baby good. Echo good, you know, a pie, sir. Uncle Penny, I should have a guardian, I should have. Okay. Yes, you saw a channel. And I said, yeah, and you will be under the Ayatona Sauramano, and no FFino, and no be. Okay. And they will send the Paco Crada. Once I sent a crowd and so do. Your crowd and so do. But when it comes to say, I didn't want the crowd and what must a Bruno. Also, a Bruno, sleep and answer was small. When you put yard and one. That's a who is said, when would the instrument to me up one and not have any friend send me. Mepacho, CNA. Message 0200 603 0200 603 Obaswa, Yabefa, you know, Becassa. Okay. Yo, Banyan tia sir, me technicians and I say yentimi mfako. Ya homa no so aye bibi kakra bi enti yentimi mfako. Enti we dey me patcho fa che me. Da bi e ma afre na na ahoma no emwayen ya dase. Ena India fafro mame. Ompe enukankan. Enukankan dro ne ya kire yo. Ompe nunum yae. Nunum bidie. So nunum ni ne wayo. Ompe bidie. Okay. Ompe akakaduro. Akandi na asante di. Okay. Ompe ni wo twi fantas ani na mu. Woni ompa papa na num no. Anaso ompa. Me patcho India to bo ase. Ompe akakaduro. No ompe nunum bidie no. No won twi mfamfra. Okay. No fanya dem. One fan trainer say. And as what Penasa and Hanuswa, or Yamu Media, or Beda, who said a professor, so I give it Yapa. Almost the end says, oh, Bedana, the Shishabus. The idea chain of Palo Yen Foods. When you possible in made in Ghana. That's right. Sanu, Yaman and Fikakra, and Fatty, what a petty woman as a fashion. The nominal Akakadrona now said. Okay. Okay.
ɛkɔtɔ yɛ mu a kɔsa yareɛ ɛne ankatwadeɛ no papa bi that's right ɔbaa bi wɔ ano ne sɛ bibi a wafra tenatene ne soɔ ne wɔgyegye ho na deɛ firi ne mu ba no ɛno nko akora tumi ma wo ho dwo aba enti india se sɛbesɛbe mpanimfoɔ yɛkasa kyerɛ mpanin menim sɛ ahemfo bebree tie me aha me nana yɛwɔko wotie me mekyia wo ɛna me nana mɛkyia wo nana mɛkyia wo nyabotrɛ ma me me nana yerɛ bi mɛkyia paa mpanimfoɔ wɔ mu nyinaa te tv ho a yɛhwɛ yɛ wo enti nya nkora na yɛkasa kyerɛ wɔn na sɛbe nananom sei wɔho mmɔbɔ na ebi a wɔyi wɔ free prison na akɔyɛ ha na deɛ firi wo mu ba no ɛnkɔ yie ahun sɛ ɛnkɔ yie ɛba saa ɛbɛyɛ dɛ na wɔtumi atwa asase one plot ama wo otwa ma wɔnyɛ yie nti india se deɛ ɔyɛ ama wo nyinaa ne sɛ wobɛda a nunum bi deɛ ne bi sisi nunum nya na ɛno ansa osisi ne kakra wosisi ne kakra sɛ ya na ade ahyɛ wo se ase ɛyɛ dodom no na ade ahyɛ hɔ wo de da ayi akakaduro ginger ɛne na prof onim nunum ne prof din minimo asem ko humpenifo na prof mɛkyerɛ deɛ baako coronavirus na aba no sɛ na no meka kyerɛ sɛ na no kwese de twa mu a yɛ adeɛ kye dwa de brada kua de na ya wo yi si su nko bɔ mpa isan sɛ kwese de bia no kwese otumfo nyakopɔn ahoɔden ɛde ma ne ma that's right da na ɛsa asɛ ne tu dwa na ne ɛtene sɛ busum ekɔ awie besi next month no akyɛ kɔ ba middle of next month no na eniema ɛbɛkɔ fam we system bi abrof no next month that is yes April. April meka mo bi ati ase ni so no beti ase no won ti ase so nti ase o frem ba bi a meba this is the spiritual talk wow e ya de bi omo ye e dey refresh system ya abrofo na yesa no omo dey refresh system no na at the end of it all no e be benefit abrofo no so they know what they are doing e je nya enko so emmo mpae na pese me che se ye ti kwa mu ha de se uyi obi a pese coronavirus so fight ti na pa ye dia ene eye ayi ahasuo wo de flower kwa na si ufi a wo de se nika kwa na abehya wo so ero pa ne na ahasuo na se amango no kwa akogina ase wo so no na ase enso na gina so ahasuo no mo enso mu so yes ahasuo se de dani dua ahasuo ye ahasuo oh eme ya se me time na so wi ahasuo wo ta fam ye dani dua onema bi wo ye ta ma on nanti ahasuo bush na na musa na sani bush na ti bush enu anu no duabɔ no wadane anase enso le to free suro no enu ya okɔ pa bia bebre no a sofo enja pompa bo bia bebre no a abodafo na yarefo ye jomo nsuo mu no enso no yes spiritual side of it but only say enim otufo nyankopɔ adaro coronavirus no india doctor me sha wo boss ya me ya domo na shi mesa to mensa frɛ wo no problem fisa me kasa me jawa on sa wo kyerɛ de bebre sa na ma o no is what you no kankan and what honam kankan enti yamfa no they will protect coronavirus india for number 2 dwa the number is 0240 55 36 82 0240 55 36 82 hey whatsapp okay 0240 55 36 82 me pa cho me da se me pa cho me de program na nyina aba na wieye me am de ho chia me na frɛ Major One me pa cho ya frɛ me me ni nkom o pese oba afidie no so nko ade a me kriw nyina nyame enhya mo nyina ebre ne nti ye de aso ya bye bye Bafana kama sama mami Bafana di masama mami Bafana tuminyarewa Na wa mama wadi ya so chai Usisi ya uya Bafana eba mischano Bonoria Sasa brena maya ume Bafana eba mischano Bechimie Candidacy Syphilis munamure Abibi duro mujata Bafana eba capsule Unum capsules na unum mischa Bafana eba mischa Bechimie Open
jai eno chi obi e tumi nom Bafaneba capsule. na bubbo bie Bafaneba mixture. Bubbo bie. wobenya bafa Mr. ne capsules o man mu ba bia ton dupa bia kai se aduro enya mamofra woni mfie dumienu e ma pemfo e na obatan a o ma ne ba nofo bafa ugidi agye wonko a Tale ti ehoni ade come up akata wan akata man so that say I dey say when are you so na se forklift de dadaada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beturu ye no ana nchansi ni twa no aye me de asewo tale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way we find to kura dem finfin no nso to ebebo ne se shower no chama aboko de me say ma bokasi dan yo e dia ma international contractor na oboso na me nua yi ba ya wo se chale ensuo to a be se shower roofing ni nyina anye papa wo dada GB1 ye say rain go away come again another day unse na ano no oba me ma IBR we okay aside IBR no ye wo alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de anyina nchen kakra say dia be bomu sonko kura ne say ye wo emboss thank you for me to me the number emboss there be we safe o the board dan so papa ensu oto awie bo apetampe utim ya utim de tim enti mo pa se me dan ne be say di mu ye free bibi roofing sa roofing no obepo modern no ama inspectors edi kan akwa check ahwe eye enua carpenter ni de bo wo dan ne so esan say ye nchansen ne de bebo so ama wo ye pedimpa esan say ye wodimpa dada e say kala be na mo de bebo man me dan na match wo ye chameleon wo ye chameleon enchan GB1 nice one ye wo kala bi me kamechiro ye nko me mfa mo mfam Obenwu GB1 Industries